makwa babiem I de mo banya support TV show me nana ya sa akwa aba nana me sa mo wakwa babiem me je wo so me nana ya ji me buru se me yibusumuru nti usia me a me chia wo buru a ma je so se iburu nana ne Asante man mu ha no nkurotu ho na ye dodo sen because nkuro bebre ni anim nkurotu ho na ye dodo sen nkurotu a eya asante pa man aman to no enum nana asante man kakra yi nyina nkurotu ho ni enum aman to na ejina asante man a ya kire se ene ne we no man adoso we are my adoso ti amanto ni yenu nana ye den eye kukufu be kwai dwaben mampon ensuta sa be kwai kokofu mampon ensuta dwaben eno ni amanto onum na hinkuro eni kumase ahase no a ne ye pekura a ebedi santemani nyina aso no na nke saa nkuru enu eni kura na wo ho ya asante amanto pa ni kumase ne de na aye framan aye sa santemani no bihia ti ye frɛ ho menhia asante amanto eyenu koko fuja bembe kwai esuta ene mampon na hinkro ni kumase nana chemetwe osi eto ne se asante amanto eyenu koko fuja bembe kwai Tiamanto eyenu koko fuja bembe kwa esuta ene mampon na inkloni kumase ene na ekire ye teterium pa o suku a eya bisa o cheche ni ne sei kumase ha asante mem ha no amanto na yesen obeka mana brunum kese brunum a enye nokre enum na de abonyuma kire ye no na yesrew ya na ye nchiri ma no enyum na auto ye ya anti ni ye o tinana sa atubiem ni entimi enkokwa ya no asante amanto eyenu koko fuja bembe kwai esuta ene mampon na hinkroni kumase enyum yede yesi obi di ma obi kire na de jama kusu no ye wurasie pa ye tua tuni hini baby asantema ye free baby ano ye ene ye baby saye nana yo nana ye dase nana na enkrotu anumi na bakosem wo ho na bakosem wo ho ne se ekrotu enum no eno na tete no na ejina ho pa masantema sa kukufu ena dwaben ena bekwai ena ensuta ene mampon na asantefo ko na wo mu koye no mampon hine soso na ye frɛ no boahen anantu ono soso wodi mu akotene pa enti wono no asantememu nyina na konwa eye dwete ye kan dweta eye silver sem to obi artist ka kokko so no wono na konwa no wo mu obi ati apunwa so akonwa ayapum ene wo mu te so enti wono nko ane de no eye dwete okufu hin ayi
mampon hene no na nabo ahena na ntuo na bo ahena na ntuo one ne mampon hene odi kan mampon hene a wokọ sa no Friend of Wahina and Twenty a coon mono, one no, any asokore mampon hene. Alako yado, and it Wahina and two. Nansutan swe. In Sutano, wo fa na sante en chirichiri mu a. In Sutahene, where your sante hene wofa. Ote kokoso. No wofa no. Ani in Sutahene, ena kukufu hene. Insuta hene ni kukufu hene omu ye nua umo nuano umu wo faase akonwa no wo faase ne sante hene akonwa na bekwae soso eye kuroto a umu ebaaye no ye tintim no wonso ejina baabi a ebo a asante nkyekireye na jaben die ekese sante hene no na die nyina pa ne ho ani dwaben die sante hene ne maame no ade hye konkon pa no ne maame mo ne ade no ho ne wo mute wo mo ho ni dwaben anane se ehon no muti ame pacho me pese mesado kwa eche kakra dwaben no eye den na bedi dwaben aha de ye dwabere mu ne ha Dabrim. They say, ye bibia, ye dwani, ye di, see, ye di jibrim. Ye buja, ye dabrim, and ye dabrim. Any entity jabbing, ye dabrim. You dear, what dear, I dish a cron. A honum no more. Sir, bra, a corner joy, sa, nenchino. Ena konfo anochi ewie ni tiri ho kwabo ena ode etuduro gu ni nsem na ode bo ni tiri ho se me chechire wa ma me man se ne ma ye me man no ye ni saa so ati asi ne mind santiman no wa wie kono na wo chechire no wono na wo cheche wodi ni si ano saa ma nantwi se ne ma ye me man no odi atudo gu ni nsem no saa ma nantwi se ne ma ye me man no ye ni saa man eni saa ma hene se na wate ye de buku mu de nkwa na animo ni buku mu de obi de kakra bi na na wate ena jama kusu no ye na mase pa ani ye hwe pa say ya nwoma mu de ni nyina no eya ani ha ya na ka kire yo say enne ye sua hu say nipa miensa ena de omuti adi a kirema e ma asanteman na enye ba ma otwene bo akodua nko ape ena so ya sa ba besua say asante krotu bebrebe no say ye numpe ye nim bebrebe dia hin na wonim sa anya de na de bo anwum di kire ye ya wasua ya na obi kan foforo bi ka ho a ni nyina oboa na say ye dwaben bekwai mampon ensuta ena kokofu sa krotu onumi ene ni asanteman krotu ankasa enyina so ankasa asanteman nyina so no ene sa krotu onumi enti say ye tworo foforo bi ka ho wo bukuma enu nti na Nyansapo TV abrani brebia me catch you say like and subscribe to channel yi mame na enye Nyansapo keke o se wuti ni nyansa keke o na ma ye hu se enye pani na pani ni nia wonim de pani na otwe obuku no onim de su ye wo ye se ahimfuchinye ebi di da bi achi ai na kire ye pa enti Nyansapo TV ye wo ne papi edema ene de me masuen me di atumi kotodwem ochina bi midru baabi na jama no aye kusu no obi e ka ne dia mesuma ka ne minim ho eno no ya baase ne ya ba behwe nti nana okofu poma ye dawase ye buru ye dawase nso si waje bre na wo hwe ye nti nana okofu poma o manimusu kakra tinitini pom nti nam si abre ni bre bia subscribe Nyansapo TV mame
ukwa like na comment dia wanti ase no wo dia comment na nana wa hey ya besa aba na nana so na wo nsem bisa na uja no wo ho no ya ba bebisa no e dia ma e bia wa asem bisa no na unyanya ho anu yie enti na me say abre ni bre bia me say like na subscribe Nyansapo TV ema me no na na ema ne musu ye ba sesi a